Yo, adɔfo no memam yɛahyia bio. Ahotefo sɛnea twerɛ no adi kan ka sɛ, da biara atwa sɛ yɛhyehyɛ twerɛnsɛm mu na yɛsua biribi firi mu, na yɛde bɔ bra pa, na yɛde tu anammɔn wɔ ewiase mu asetena yi mu. Na ɔba a wahu yɛn sɛ yɛyɛ nokwafoɔ, yɛyɛ obi a yɛte ase a yɛretwɛn no, yɛyɛ obi a yɛhyehyɛ twerɛnsɛm no mu. Yo, ɛnɛ da yi, Nyankopɔn honhom de ama yɛn sɛ yɛnhyehyɛ awudie mu. Na yɛde awudie ba sɛnea madi kan ka no. Na yɛde awudie ba. Nipa a ɔdi awuo anaasɛ hwan na ɔdi kan di awuo. Na ɛdeɛn koraa ne awudie. Na afei nso emu deɛ he yɛka wodi awu a obi wɔ ha wɔnim. Ne nyinaa yɛbɛhu sɛ abortion nso yɛ awudie. Ɛna ɛhefa ɛna yɛbɛhu sɛ nipa ne di awuo. Anaasɛ ɛhefa na yɛdi awu. Ɛna dabɛn ɛna awudie yi ne ho adi. Dabɛn na awudie yi ne ho adi. Afei nso deɛ di hɔ bi yɛbɛbusa sɛ na adɛn koraa na awudie ɛnyɛ. Adɛn koraa na awudie ɛnyɛ. Ɛna deɛ aka baako na ɛtwa toɔ koraa no ɛne sɛ ɛkwan bɛn so ɛna sɛ madi awu a mɛfa soɔ na masrɛ bɔnefakyɛ anaasɛ awudie honhom da so te me mu no megyae yɔ. Ɛno akyi no deɛ ɛtwa toɔ koraa no. Na sɛ wɔ nipa ɛnyae awudie no ɔkɔ so ɛyi nyinsɛn gu ekum nipa no mogya, ɛdeɛn na ɛbɛto no. Ne nyinaa ɔdɔfoɔ yɛbɛhwehwɛhwɛ mu. Na yɛdi kan akenkan Exodus ɛyɛ Mose nwoma a ɛtɔ so 2 no etiri a ɛyɛ 2 no. Yi mu 13 no. Yɛakenkan sɛ Nyankopɔn anim asɛm sɛ nni awu. Na yɛnhwɛ biribi mfiri apam foforɔ no mu. Apam foforɔ no mu. Ɛyɛ nsɛmpa sɛdeɛ Mateo twerɛ maa yɛn no etiri a ɛyɛ 5. Yɛbɛkenkan firi yi mu 21 ne 22 no. Mepakyɛw nsɛmpa sɛdeɛ Mateo twerɛ maa yɛn etiri a ɛyɛ 5. Yi mu 21 ne 22 no. Yesu anim asɛm na ɛreba yi. Ɔse mo ate sɛ wɔse tetefoɔ no sɛ nni awu. Na obiara a obedi awuo no obedi atemmuo mu fɔ. Pakyɛw mesi so bio. Mo ate sɛ ɔse tetefoɔ no sɛ nni awu. Na obiara a obedi awuo no obedi atemmuo mu fɔ. Yi mu 22 no yɛntie nea ɛreba yi. Ɔse na me deɛ Yesu anim asɛm ni adɔfo nom. Na me deɛ mese mo sɛ obiara a nebufu ne nua no bedi atemmuo mu fɔ. Na obiara a ɔbɛse ne nua sɛ raka no bedi fɔ mpanimfoɔ atitire no asɛnnie. Na obiara a wɔbɛka sɛ ɔkwasea no bedi fɔ akɔ ogya ama ne hunu kurom. Awurade hu nipa mmɔbɔ daa. Mesa si 22 no so cause nsɛm na no ɔden. Ɛyɛ mmara na wɔhyɛ yɛn. Enti na yɛbɛhwehwɛ awudie no mu no. Na yɛde awudie ba na yɛbɛto yɛn. Enti yɛntie nea ɛbɛyɛ. Ɔse Yesu na ɛkasa yi. Na me deɛ mese mo sɛ obiara a nebufu ne nua no bedi atemmuo mu fɔ. Na obiara a ɔbɛse ne nua sɛ raka no bedi fɔ mpanimfoɔ atitire no asɛnnie. Na obiara a ɔbɛka sɛ ɔkwasea no bedi fɔ akɔ ogya ama ne hunu kurom. Na kyerɛ sɛ aha yi nkyerɛmu tiawa nie ɔdɔfoɔ sɛ sɛ yɛn deɛ yɛn nim ara ne sɛ anaa tetefoɔ no ɔka kyerɛ wɔn sɛ nni awu nti na yɛdeɛ yɛadwene ne sɛ awudie ne sɛ mafa bɔ de abɔ otirim ama okra afiri wo mu watɔ fam wonkeka wo ho. Baako no mede tuo abɔ wo ama wate ahwe wonkeka ho. 2 no mede poison bronisi poison awudie aduro agu nsuo mu anaa juice mu ama wanom ama wano atwa huro wamu na hwe wawu. Ɛno no nso ka awudie ho nti no 3 no nti nea yɛnim no no sɛ waku no wadi awu wabɔ no sɛ ni sɛ wabɔ no bɔtrɔ. Yesu sɛ ɛyɛ more than that. Yesu sɛ saa nea yɛka sɛ awudie ne nneɛma abobɔ so yi sɛsi a sɛ mede bo abɔ no wɔde tu ahyew tumi anaasɛ manom aduro a awudie ɛwɔ mu a nyɛ no nko a na mmom ɔde bi ka ho. Wɔse
Empo sɛ woka kyerɛ wo nua sɛ raka ne aseɛ ne sɛ kwasia anaasɛ wo so ni mfasoɔ ɛno kyerɛ sɛ wadi na wu anaasɛ woka kyerɛ wo nua sɛ sorry woka kyerɛ wo nua sɛ ɔkwasia no nso nko o ɛna raka nso nko ɔkwasia ɔbɛkyerɛ sɛ nipa kyerɛ sɛ yɛnyusu saa word no ma nyame abɔdeɛ a ɛyɛ ɔbaa na bɛrima ɔkwasia so ɔho nti me nua wei no nso ka awudie ho because wo mu no yesu nimadeɛ nyinaa wahu sɛ wonya na wobɛku saa nipa na wobu afu no no ɛna ne ɛtɔ so mmiɛnsa wɔse abufuo kɛkɛ wobu afu me wonya me a wobɛpira me na kyerɛ sɛ yɛwee wo mu no ne wakoma no a ampa sɛ yɛde sika hyɛ wo nsa wobɛdwidwa me ampa sɛ yɛde tuo ma wo a wobɛhwutu me ampa sɛ yɛma wo ho kwan sɛ kumi a wobɛkume na ɛsiane sɛ wosuro nti na obi hɔ koraa abufuo no a ɔwɔ mu no nti no onyame a anaasɛ onya saa nipa na ne bu afu no a obɛku no ampa abufuo no aba ne mu a ma onya no obɛku no ɛyɛ honhom a ɛyɛ honhom bɔne nti me nua ɛnyɛ wei nyɛ saa sikan twe ne etuo bɔne wudie wuduro aduro nko ara na ekum nipa so far kyerɛnsɛm na me ate aseɛ sɛ ubufu nua woka sɛ raka nipa hunu anaasɛ okwasia ne nyinaa gyina hɔ ma spiritual death kyerɛ sɛ honhom mu awudi a wadie eti yɛnhyɛ no nso Awurade ɔnyɛ dɛn ɔnhu yɛn mmɔbɔ daa ne yɛankɔ saa tebea wei nom bi yo onua a wotie me sesei no mabie awudie ani so kakra akyerɛw yɛka sɛ yɛkenkan kyerɛnsɛm bebree de abatabata ho a adagye bɛbɔ yɛn na on screen so Matthew 18 yi mu 21 ne 22 no mpakyɛw hwɛ ɛno na yɛkenkan sesi a hai hwɛ ebi amede pencil na to no aha ɛna wopɛ sɛ wohu bi ka ho a mepakyɛw kenkan nsɛmpa nsɛ deɛ Mark kyerɛmaa ɛno nso yɛ 18:15 yi mu 9 ɛna Acts chapter 9 verse 1 ɛna Romans chapter 1 verse 29 ɛna James chapter 4 verse 2 saa nso na wubue John nsɛmpa nsɛ deɛ John kyerɛmaa yɛ ne ti nwɔtwe yi mu 49 no so a wobɛnya awudie ho nsɛm wɔ hɔ Petro nwoma edi kan okay wi a yɛbɛtumi abie Petro nwoma ho sɛ yɛakan Old Testament ɛne yɛakan Yesu anum ansɛm ti yɛbɛkan Peter nso deɛ a ɔkasa fa awudie ho eti mewi a na matoa so ɛfa ne wobɛtumi akenkan no nti deɛ yɛnkɔ Petro nwoma a edi kan mepakyɛw ɛne mie nkɔ Petro nwoma a edi kan etire a ɛyɛ ɛnan ɛbɛkenkan yi mu 15 no 1 Peter chapter 1 verse 15. Please, are you there? 1 Peter, not chapter 1, chapter 4, verse 15. 1 Peter chapter 4, verse 15. Mepawcho, Transem ne say, Erade honhom kronkron tio, Erade honhom kronkron, wonam Petro so na kasenti yenye din yentie Erade asem. 1 Peter chapter 4, verse 15. Or say, na mumma mumubi nhunu amane sɛ wowudifoɔ anaa wowifoɔ anaa ɔdebɔnyɛfoɔ anaa ɔsɛmpɛfoɔ ebinom nsɛm tie ne yie paa wɔ mesasi so na momma mumubi nhunu amane sɛ wowudifoɔ anaa wowifoɔ anaa ɔdebɔnyɛfoɔ anaa sɛ ɔsɛmpɛfoɔ ebinom nsɛm o de yenyina owudifoɔ no so wɔse ma yɛ ma obi nhunu amane sɛneɛ owudifoɔ hunu amane sɛ yɛde ba honam fam asase so a sɛ kwan a owudifoɔ fa so hunu amane no yenyina yehunu ebi wɔ ha a yɛde no kɔda prison ebi wɔ ha a yɛde no si electric chair so ebi wɔ ha a kyɛ sɛ asotwe no ano ɔden sɛ wadi awunti saa nso na yɛyɛ nuanom ne mɛyɛ ma obi nhunu amane sɛdeɛ owudifoɔ ehunu amane nti wei yɛ Apostle John
ɔno so n'anum asɛm a Honhom Kronkron nam ne so de ato edwa no. Eti me nua sɛ wotoa so a kenkan 1 John 3:15 na afei wakan Revelation 21:8 ɛno yɛbɛtumi akan yɛwie yɛbɛkɔ wie a yɛbɛtumi abie ni akenkan. Why? Enti afei na yɛbɛkɔ yɛadesua no ara so yɛbebusa question ni ayi yɛn ho ano. Medam ase part 1 ni ti part 2 ɛbɛtoa so.